dwumadi edi so yi Joyce Maya namfo nom ne napamfo ewo ne sima dwumam na afa ho ka ehu hia pa se wo be ye de etene wa bra obi anhwew nanso medwen se ehu be hia tetiru se wo be ye de etene wa abra obi anhwew ade Nyankopɔn no no de abribia o hwe wo Abraham Michelle sumi yase enfie duase no mu abetwemu kom ewrade de asem a eden beto makoma so nanka mepese me kire bibi foforo nanso minya atenka bi so Nyankopɔn pese me kire mu ade a oka kire me wo abro ne mekasa ye enfie duase no mu abesen kono ose mebeka niam miensa mepese wo ye na se wo ya mehra wo sum adwuma no abribia de wuye bia yema ne nchenso abribia ye nipa wo mu die nedi wasem so na hwese sika ebe fa wo sem no hwe na wan fa mbo akohwibra ewo som adwumanim okasem bi kire me se odin sem tumakuma so se ye fro se be kama asem a ewa asori kitu emu a wo bekọ akoka na ye frɛ ne kampen hyiamu sabre no na se wuditu mu se obeye na se akwanya foforo kasie bi eba hwɛ se wo bedi kane bɔhye no so na okase ye ni tan bi afri wa brabom afri wo sum adwumanim ene wa wawe mu na hwe na wonfa ebufu ambegina megwemu anka masem efrise munim bia yanka bomu wo no eho na nhira ene ngusra wo enyumo ha eduasa ne miensa ne se bebi anka bomu wo na nya nhira nko na wo ho nanso eho ena obehu engusra no enti enyumre de mebeka wasem ne ye enema miensa no de edikan ai no ne de chenso na metu din se wo se gina ye so be ye de chenso na me se wo se gina ye efrise se yen se gina ye se ye be ye de chenso a honam ne de abribia be ni biara na biara ye kwansi e dan kugo ni ye die ntem na metumi aka se na wiase yetimu biara na abribia na ejinsem na asodie ne daye so enye wona wonjindie no so eda yen so ye gidifo no so ye Yesu dua ama afoforo esua yen eni kwan se ye kodi omochi na emo we wose ye ne Yesu dua na omodi ye echi na so bia be ye dia ene na ye dosu pa yi muteni amekan ye no mesi ye dosu mechira ye tu atese owiase nyina ye dosu yi se obia hyase se onko asori keke na emom obefiri na kuma mu nyina asom Awurade a na emom obefiri na kuma mu nyina na waye krado se obeye de onim se etene na emom anya de na tenka ka kire no amen na medwen ene se anka die na ebesi se obi a yefa ne se obi o wo ha no etu ne ho si ho ne duasa pese obeye de onim se tene chense de na tenka ka kire no a na enye bono wonsem kwa na meka no ebetuma ebone na emo meka safa se obeye ade afa de tene ho wonim ebetumi afa niam anketo obi ho te se wonim wodi adwuma mu niam e kofie aha ade elison krata mu rubber band trenua ene human keto adodo osen na wafa afri adwuma mu ho ye beto aso afri ho na hwe abribia ye nya de chenso no eye ne ye wogidie kitu bi se mechira kitu bi kuma bi se mensamowe
ɛwɔ wo huhu na sɛ yɛsua sɛnea ebedi wei akyi a ɛneɛ na yɛbɛsua sɛnea yɛbɛyɛ deɛ kyɛn so ankasa munim sɛ meka kyerɛ mo sɛ yɛpɔn asɔre a mɛkyekyɛ atwɔmo a me ankasa ma yɛ ɛwɔ asɔre n'anim hɔ a mumu dodo sɛn na ɛbɛgyina agye bi ɛfiri sɛ mo ani gye atwɔmo ho mumu sɛn na ɛbɛyɛ saa ɛfiri sɛ mopɛ sɛ muhu me yiwadwe firi me so na ɛyɛ atwɔmo no ho asɛm na meka na afei meka sɛ mede adeɛ ketewa bi aka ho asɔ bata ne mu a mede te sɛ mede kraman agyanan ketewa bi ato mu nso na sɛ meka sɛ yɛ ketewa bi a yɛde afra bata bebree a wodi a wonte a monka kyerɛ me momo dodo sɛ na afei deɛ mo ani ngye ma twɔmɔ no ho Weni ade a wɔse yɛhwɛ ne yie ɛwɔ wiase yi mu. Deɛ meka no motem ase. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ Kristofo a yɛwɔ wiase kakra bi wɔ yɛn mu a yɛbɛkɔ asɔre kwasiada na ɛna aka ne nyina yɛayɛ ho sɛ bonsam. Yɛkɔ asɔre kwasiada na dwoada no yɛne afoforo akɔtena ase edi yɛpanyin ho kɔkɔnsa na yɛdi nsekuro na yɛbɔ nkuro na yɛnwiinwii. Yɛpɛ sɛ yɛkyɛn so na ɛwɔ sɛ yɛsi gyinaeɛ sɛ yɛbɛyɛ ne yɛkyɛn so na yɛka deɛ yɛkyɛn so a ɛnkyerɛ pɛpɛpɛ yɔ. Na mmom ɛkyerɛ sɛ wofa deɛ wowɔ na woayɛ deɛ wobɛtumi biara ɛfiri mu. Wobɛtumi awɔ ɛhyɛn a ɛnyini deɛ nanso ɛno nkyerɛ sɛ ni sɛ wodi no ni. Wow! Wei aboro so ankasa. Hwɛyɛ a na ebi mu dwen sɛ mepɛ ɛhyɛn foforo kɔsi sɛ wobɛdi dada no ni na wɔse sɛ nwura no firi mu no ɛnyɛ adeɛ wo nsa bɛka foforo. Na ɛho hia yie sɛ ɛnyɛ sɛ obi hwɛ wo nko a na ɔbɛyɛ deɛ tene. Na mmom ɛho bi hia sɛ wobɛyɛ deɛ tene. Ane wɔ abere a obiara ni wo so agye onyame nko a. Na ɔno nso abere bia ɔhwɛ wo. Ade baako a mede ahyɛ me ho a meyɛ. Na meyɛ wei san sɛ menya atenka bi sɛ Onyankopɔn de ato makoma so. Wɔ me fie abere bia meyɛ bibia sɛ mede bɛyɛ adeɛ no. Mekyiri me pɔ ne sɛ mede bɛto baabi a mefaa no. Na ɛyɛ wɔn paa sɛnea ɛdan mu te. Sɛ wonante pie firi hɔ nom a munim ɛyɛ me wɔn paa ɛfiri sɛ ma yɛkɔ adware a yɛkurakura makeup ɛne afen, hair dryer ɛne flat irons ɛne lotions ne potions ɛne munim ɛnyɛ mahodo ɛkeka ho. Na ɛtɔ da na sɛ mepɛ ntam a mede saa nyama no nyinaa hyehyɛ baabi a wɔsɛ mede hyehyɛ. Enti ɛtɔ da na akɔyɛ sɛdeɛ ɛho bi etu adware hɔ nom. Na mitumi boa de eduro de twitwi yɛse kata so hyɛ so de hyɛ yie sɛ mede bibia ɛbɛtutu yie. Ebia na mohu nya sɛ bia wɔ anum nanso bibia yɛyɛ ne sɛ yɛketewa mpo na yɛanya ama na nkyɛn so a ɛnyɛ ade a ɛbɛtumi akyɛn so kwan biara so ɛwɔ nneɛma kɛseɛ mu. Enti ɛwɔ sɛ ɛtumi si gyinaeɛ. Wonim yɛ posi ɛde ketewa bi wɔ Instagram ɛna afei Facebook ɛne na me nkrɔfo no ɛnyɛ me na meyɛ nanso me nkrɔfo no bɛtwa bibi wɔ aseɛ ɛwɔ saa Instagram post yi ase na ɛyɛ a na ɛfa ade a mekyerɛ no ho nanso ɛnyɛ ade a mekyerɛ no ɛtifi asɛm pɔten na me ho etumi dwiri me yie sɛ mehwɛ enipa dodoɔ a ahwɛ mekyerɛ ɛhwɛ ɛtifi asɛm pɔten na sɛ yɛn baako bi wɔ hɔ nom sie onyame asɛm a nipa dodoɔ mahwɛ ne yɛ mpem 42 mewɔ baako bi a ɔmofrɛ no gye wahome mɛnyɛ hwee
Na eno nipa ahweye empem ahasa. Na eno ka de fa empem so ye du ho kire wo. Omo hu atifi asem no suo nyame asem no. Enipa no mu edu nchemu nan pe no mani gie no ho. Na so se ye betena se na se ye nya hwea. Obi ani gye no ho. Eda no na jimba be mani ba ye fi ho no mu na oye. Ye ka eche ne so edi mfi aduana mienu. Enche obedi aduana miensa. Na na febi no ne gye no ho. Na otie country song bi. Na eye me se o sa asabi. Ena na o ka se, "Ma me bra no me mbesa. Bra no me mbesa." Minim se na odwen se me ntimi nye o seden o. Se me nya nso a, na so me sorry na me yese. Me ne no esa na to na benkum si na fa ni fa no so si ha. Wurim ye we na enti na o twa de ye ni nyina. Ena o de koto Facebook. Yo afei, moye kwada ma we yana. Nipa ahwe ne yo pepe, ene echi o ha ediasa. Eye nika de nenso ehye mebufuo. Se enipa ne gi hu mo nso on be hu se, me di nsem hunu bi keke. Echan se ebesi Onyankopon asem. Enti ebia na nye adwuma wo se me ye nie. Ebia adwuma wo se me ye ne asa. Nenso de enti me ne mo kye sa asem we ni se, e kire mu ba bi enipa. Ewo na eha adwin yie. Ni etieni se toda kwa na ya ye me hu ankasa. Se me hu se nipa mpema ha se ne bepeso betena se omo nya hwe na mpema aduana mienu pe na. Epeso mbesua Onyankopon asem. Chosem ne ka okronto fo hu metoso mienu. Etinum chichemu aduonu se enti ye ya abofo ma Kristo. Na abofo eye anamusifo. Emma Omai foforo ana ahini foforo ana nipa foforo. Na meniji amplify trosem no chechemu efa koronto fo hu metoso mienu etinum chichemu aduonu efise ka se ye Kristo ankasa anamusifo. Moma yenti we ase ye ono ankasa anamusifo na onam yeso ede na desrede eto wiase amansa nyina anim. Eno ye din ye. Enti eno pa chese mintumi ensori koye na mepe bia keke. Ewo se me sigina ye na me ye ni aminim se wo se me ye. Honam ni ye di na won hwe yi a edo beko bia eni se wokọ. Chosem ne ka wa Galatifo homa mu se honam no kutia sumsum na sumsum no so kutia honam no na eyade omotokoso esori etia omoho. Enti abribi otamfo be nam ye honam no so aye adwuma. Eno ye onipadua ene okra no afa baabi a yabo na sendua na eye Yesu de. Na ye sumsum no ena ye bia ye wo ye mu a Kristo te. Na se yedi honam na chi a abribi ebe ye nyama yan wo se ye ebia na nkoye adebone nanso ebetumi aye bribi a me kire se moma yen kan se wo krata tare wo hye no ho a ya tro se sire na Yesu do nanso odi tu emikabone ene ebe ye kra so be yi sa krata na fi wo hye no. Amen. Ya frere se ye be de chenso Petro hu metoso unity ba kunchichemu miensa e ka ofre wa ya brabo so enye adwene hunu bia keke se de ne Nyankopon fam ahoden de niama e fa nkwa ne onyameso mpa ho nyina ache yen de onam animonyam ne maniye so afre yen ne ho nimde mu obi anka se wa frɛ me e wo no animonyam mu ene de ye chenso anameniyo afei meniyo ye betumi a kira ase se yetumi ana ebetumi aye Nyankopon sunu mu bi Yesu ka so ten ka se ne mapa bi afiri ne mu tumi enwosra na afiri ne mu no emra oso bi yare no
enti ni a chenso ene tumi wo twaka enipa chenso no munya abasobɔ enipa enye papa de omunya abasobɔ de mepe se menya obi momu a o chenso na oye niama e chenso odi na sam so omuye dwumaden ewo de omuye mu ebie wo nipa dodo ntem na nyomu no mbɔ ho moden mepe se menya omu eche obi a na dwen mu dɔ paa yie nanso eye din se oni ni beye bribi na bribia nso obibi ka fa ho oni wa no odi nsekro wo wachi amen enya bribia na omomwadwumu do na ebo mo abaso bode papa de onyankopon ho na free onyankopon betimi afa obi onim bibia ye kra na omomutu bi on betimi dia ye niama manfo ho bedwiro mu ye no ma bi o manu ato ma me kesuma se bi nkyira mu nia me ye no mindi mu kra se me sa de no me pa cha se mindi mu kra se me ye sa de no me wie to aso school de brofo kasa de me mbom ho mode wo mu kra anka me ye di ntwe wo brofo kasa mu na eso se sia me kasa wo kasa hodo be ye ha aduonu num se ye che wiase mu miensa na ye yimu mienu a abribia se ba na tro me bɔ me homodin na ma kyerɛkyerɛfo no pɛsɛ me pɛ ensɛmtwerɛfo scholarship enam se na me papa SCC miniti no de na me pɛsɛ me ya ne se medwane afirifie na me kɔpɛ adwuma ye de hwɛ me ho enu ntimentimi ankɔ ensɛmtwerɛfo school na so nyakopɔn ngosra ba me so ama metumi atwerɛ ehoma ɔha ne aduonum enti enye de a medwe menum akyerɛw me pa ka kyerɛw sɛ enye senia wadwemu si dɔ ana degrees dudu awo wo betimi asua ade akɔwenim senia wo pɛ bia sɛ yade sua papa nko ade a enye ade a mesɔre atia nanso mo a mote sɛ me a megina ha nia me pa ka kyerɛ mo ane sɛ ɛyɛ wakoma ɛna onyankopɔn ehu na ohu niema bi te sɛ wo bɛyɛ de ɛkyɛn so wɔ abra obi anhwɛ wo ana wo bɛyɛ de ɛtene wɔ abra obi anhwɛ wo ana wodu ho bɛbɔ afɔre wo bɛsom no sɛmpo wonya akatua bia woni mekan fie bebre bi atwam me kyerɛ sɛ nipa yɛ tu ho kyɛ ɛma bibia na emre atwam no nyinaa no abedum pɛmpɛnso bi a nipa apɛso metu ana mo so munya akatua bia wo mu a ɛwɔ sɛ yɛtimi san bɛsom onyankopɔn bi mefi sɛ yɛdɔ no na enye nyina so foforo bi enti mihia sansem we na megidi se hia mo so nipa a oye niema kyɛnso no ɛtra niema a ehia abribia om yema ne bro so omutimi kompempenso bia na abribia om yema ne bro so abribia omutimi ye niema kɛse John Maxwell eka say abribia bekɔ kasa bia no ne botaye baako ne sɛ de amanfo so sɛ obeye no obeye ama na bro so menigye no ya frɛ sɛ ye benante de ɛkyɛnso mu yenim sɛ de nyina de ɛkyɛnso ɛyɛ ɔdɔ Korintofo homa edikan etidumie no kyimadu asa baako momma mo ani nye ho na mombɔ adom akyɛde titiru no ho mmɔden na mɛkyerɛ mo ɛkwan a ɛyɛ kyɛn bibiara ɔkwan a ɛkyɛn so nia ɛdamufu a na ɛwɔ soro kyɛn ne nyinaa ɔdɔ ɛno nti ɛwɔ sɛ obi enya nhoma ɛne nkyerɛkyerɛ a ɛfa ɔdɔn ɛfiri sɛ nneɛma nyinaa a yɛsua no ɛwɔ sɛ yɛsua ɔdɔ yehia sɛ yɛbɛhwɛ Korintofo homa edikan etidumiɛnsa nkyɛmu baako kɔpem ɔtwe no na pɛnsɛn sansɛm ni mu na ebusa wo ho mewɔ abotra na meyam yɛ ana mewɔ ahobrɛseɛ ma yɛ krado sɛ megya me pɛ mu ama de ɛtene mebuafu obi ana me de bɔne kyɛ ntɛm ana me to me ntɛm ana me bufu ntɛm ana abribia yi a megye de ɛyɛ edi
ɛwɔ se etima yɛ nibiri wɔ we hu Yesu ka sɛ mmaransɛm foforɔ baako a mede ma mo baako mmaransɛm foforɔ baako a mede ma mo ne sɛ mobɛdɔ mo ho te sɛ deɛ medɔ mo no ara ɛnam wesu na obia bɛhu sɛ moyɛ m'akyidifoɔ na sɛsi a wɔ asɛm bi a mene mu kyɛ mu no meka bibi kakra ɛfa hia sɛ wode wɔn a wafom wo mfom so bɛkyɛ wɔn na megye di sɛ mɛkɔ so ayɛ ɛfiri sɛ ɛnɛ enipa a ɔmobu afu wɔ wiase mu no ɛdɔɔso yie ankasa na wonim kyerɛwsɛm ne ka wɔ Matthew asɛmpa eti 29 a ɛkasa fa nsɛnkyerɛnne a ɛfa awieyɛ mmerɛ no ho sɛ wiase ba na wieyɛ a ɛnam sɛ nkurɔfoɔ ɛnni mmara so ɛne etirimɔden a ɛwɔ asase no so nti ɔdɔ a nipakuo ɛte sɛ yɛn ɛwɔ no ɛbɛyɛ nwunu na ɔbonsam n'ani gye wei ho ankasa enti ma meka bibi nkyerɛ wo honhom akodi a ɛso paa yɛ ɔdɔ a no ɔden a ɛɛdɛre yɛnante ɔdɔ mu ma meka kyerɛ sɛ ɛbɔ no ɔdɔ a ma yɛnho adwuma paa ɛfiri sɛ na meyɛ obi a na menni ɔdɔ na maka ho asɛm akyɛ yie ankasa na ma menka bibi nkyerɛ wo ɛnyɛ adeɛ a mewɔ ahoɔden a mede bɛma mebu afu Usi owo nipa na oyɛ me bɔne no ɛnsɛ mfata bɔne fafiri empo so mo nsɛ mfata a wohia asomdwe Amen Mesrɛ so obu afu obi a yɛ de amplify trɔsɛm ne ka no fato hɔ gye mu nema ne nkɔ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka